se ne ade anko bia won dwumadi kakra ma ne kakra ne won pere se kakra ti ase me beko he no na onen pere ama yensa nimje ma ko ada ma ebe se no ko en kakra na ye ni wo ayo menda bonse de men pere ne wo men chen de metro ama ma pesa maka na se se imprempre o se ndire mo se o ye me chia me pere ne yo ko ku mele yo ampa sania menhene kan sa leti ke se ibretufo ayefi esante mampom kontonji obu ehine kuma oni efi na edu baabi no na esanse bia wotumi tena ba ko ma wo bra di ene nanom efi esante mampom se wodun ni be kire ekuapemem na o sha ase de won aprobo ni fi a bedu ayase kan kire ho na wo bedui na wodu wo no obo wan sese ko ho na emu no ba se ye ne na bia ye frɛ no esantewa ofi ho so ono so di nani be kire beebi foforo nti oba ya bedu ekuapem eye aburi na obedu ho no na oyo bia tampenti onni obewe na obewe na se bedori ani ye beautiful da odi ya ba ebenya ba bi tena wo eye kuapem di ebenya ba bi tena na ewe se ave wo ti okoware obradini jokoware obradini no ono ne be sha ase be wo enema di ne ma ni okan na ne bo wo no di kan odi esa ekumi di kumi no ebe yes obetwa agwadi ama eye bretu nti ye na akunya dinga nkasa de efre no kumi esantewa na kumi nti kumi esante akunya kumi esante egwa kumi sante egwa abra re besia na ye besa ba biu besa no asa bodu ni biu na ya tia so efre mi apesma kan hene kumi mu ami am san ye ajame hene ewo bretu ebusuam yo wala besa ba osu ye gwadin le kumi esante egwa ofi asante mampo ye sembro no meja wala no besa no bodu na wachia Kwapem TV ahwefo uwia na no hene kan yi onso version awo na odiaba na afede ye pian se aboso na mega pai se wea nso me dindi edukwadu me gina ma bredu nyina ebushia pai no osan bredu kesi ya na no osan bredu ni hedi na me hwe se bredu nyina ebushia pai mi sa wode portion bitu hu bisaye na apese maka ewa aishu kudu baby sani ana okana ye dia ware na ye ni bredu ne abrade foko ware no na obisa panko a efa so a yetumi di akobia ewo adontimen ene na pese no to aso kakra se ye dia ware na abrade fo so wo ngegua ne aso ye wo yendi wo fa ba bi no obi abusuam ti ya na ya ko to fa kakra wo mpenen egua no kodi ekwaso bi kakra ohindi kankata na oka ya musumbi e friend mu eku na ya brada fu so na nso sibiri tufu ye nso na emuna odi mu akwetem se be bia brada fu ye ne won di aware na won egwa na ba ko na ti bia no wo se okantam ntam so yo konfu okom oboso na na dia obehwe na waboa na abrada fu egwa ne tuma san aba ya na e wo se wo nintu odi mu tintiman na enyankamade e wo so ye biara ni wotu sesa kwagie gwa na bre abrade fon na wo se otumi ye nsa aninti wo she dato wo ye wo se wo ye enyankamade akoro na ye kan mani na ba bia kwa kwedi ni so kwedi ba bi na na e ba kwedi nso okonfu bo mo modin na udi domanim komi ye enyankamade ama wo fa egwa na bre abrade fon so na ya de kese ya ma wali ya nani wa sa do woma wudi bia ni ti ofisa ni ti ya ma buju yedi akọ ya wo na ma ta se
yɛn wɔn di aware yɛsan boa wɔn wɔ kwan bi so a na wɔn ayayayaya na wɔnya mmɛdu nanso beautiful boa wɔn ma wɔn agya pade wɔn bɛɛ fie ɛne na egyina so yɛ ɛma sɛ wɔn agba kɛse ne bɛ baa dɔnti mɛnuma na wɔn sɛ beautiful yɛn yɛ kɔ hyia abradefo nkonnwa no kwan na yɛde kɔ fie na yɛwɔ tɔ bi a ne kɔmɛ san ate ɔto so anan ebere hwiri ɔde kɔ kan wanyina ɔte wɔ ma abradefo no nti sɛ wobisa me kwanko a yɛfa so di adɔntehene na yɛboa abradefo ɛno nti ne wɔde akɔ bi ahene ne maa beautiful a yɛda so di de bɛpem sɛ ebere a ne kɔmɛ san ate ɔto so anan odi akɔ bi ahene wɔ adɔntehene wobisa na kakra wɔ ɛka ne iyo apre da se bere wase na yebedo mo suko kakra emi se ebese hu bibi kakra na tene se ukɔ nsachi a ye wo beautiful ha bɛn nsɛm di kyerɛ sɛ wɔn kra ne asafo